Adaroma Goso uba ye ne kroni tumpon pa ye omanpo firi se oye Omanhene die na be kan fa Goso kroni ne mpuntu ho sese ya kwan kran so de enye wo musem punima bebre koso die na be kan fa Goso kroni ne mpuntu ho kwa medase Goso kro yewura ma me kwan mfie dunum ni o ka kira me se nyo ohene ne de akine esi ne so ohene ne de woni na de hye no masifom na o mo kyekire o mu kro ntu hwe kwan a me fa so kyekire Goso a enukure ni ye di ewura anamo achi wo hwe sesi ya me ha mani nka ye wo doctors free Monday to na me no kasai 37 e ba ya o mo ya surgery free. And now make us say me free Goso no doctors 40 means me were doctors 70 something and I walk on so who could do na some park see ya or more chair drove free ya nipa free a child disabled you bet my nipa 3,000 then you know I am 15 years and on na sia me yeah I have for Christ sa hafu nyina so admira dru say ye de yankonwa asam so bewura Kristo mu niama Kristo so edi hene eno na nam so a masa adwumadie 7 mensa ene ashimolo omu nyina ewo ade America mu enya asem keto akra na de ebesre aban eye yakwan ekwan tepa to Goso road no tete yen no kureni obehwe run about to ahemfie animu abesi ne ni nyina ya de da hɔ ayɛnyɛyɛ na mba bi ebegina bia ebekɔso ne aka ne asra ban sɛ ɔmohwɛ no ɔmo mayɛ saa kwan ne mai efisɛ nu akwara ya yɛde ne kɔ no na ne furuma no na apie ketewa bi ɛnam kwan ya yɛnyɛ nti obeduru Komfo Anokye no obeduru Komfo Anokye na ne nso no nyina apie sɛ nyɛ onyame a ekura akwara no mu a kɛyɛ nya no na mo me ya kwan papa ankasa de yehu no no saa na nkɔ de ba beduro nti nyame wonhyira obiara yɛda ase